Yo, abusuafo yɛbɛsan mo akyɛ na yɛn akɔ aba ɛde aba Adom TV nkyini sɛ mmerɛ ɛna aso a yɛde ɛbrɛ wo. Nyankopɔn nhyira wo sɛ dɛn dɛn nyina ɔde wafiri to Adom TV. Ɛnɛ Nyankopɔn ayɛ yɛ adom yɛ a ɛnɛ yɛne yɛn nua bɛma Aka Ebenezer ahyia a ɛnɛ yɛne bɛdi nkɔmmɔ. Yɛbɛhwɛ ne nkyi, baabi a ɔfiri, n'abrabɔ mu, kwan a ɔfaa so a ɛnɛ Nyame ayɛ n'adom a ɛnɛ yi obiara ɛfrɛ no Aka Ebenezer. Ɛnɛ yɛne no bɛkyɛ na biribiara akɔ kama ɛde ama. Nkɔmmɔ a yɛbɛdi yi, mesrɛ wo fa bi na fa bɔ ntom. Ebia na wohwɛɛ, wonim sɛ nneɛma bi aka akyi, but Nyame wɔ nnepa bi wɔ w'anim a ɔde wo ba bɛyɛ. Nyame nhyira wo sɛ ɔhwɛɛ. Kae sɛ me din Adu Eric, wobɛtumi afrɛ me Pɔkyew. Aka, akɔ aba. Sɔfo. Bɔkɔ deɛ. Bɔkɔ. Aka Ebenezer. Champion. Deɛ ɛdi kan aka no ɛyɛ dɛ na ɛba because ne nyina nim sɛ yɛfrɛ wo Akwasi ne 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 ne. Kakra bi wo deɛ wei deɛ. Mate, wei deɛ mɛkyea m'atiefoɔ ne m'ahwɛfoɔ. Ɛyɛ nokorɛ, wohu sɛ mpanyin se sɛ berɛ dane a, na aso adane o. Nti seesei nneɛma ɛkɔ ɛredane, nti wowɔ hɔ a na aso adane. Me ankasa me din de Ebenezer. Ebenezer. Me din paa, me full name de Ebenezer Antwi. Ebenezer Antwi. Antwi, yeah. Ɛna Aka no nso yɛ me guy name, me ghetto name. Low street no na yɛtumi frɛ me Aka. Ɛna yɛwɔ din bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no Akable anaa Aka, Akable, yeah. Akable. Ɛyɛ old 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 name. Ahaa, na mepɛ saa man no asɛm paa. Ɛna ama mede me din, me din Ebenezer no, a mesan de aka na ɔno ne Blee no na mayi no mayɛ no Aka Ebenezer. Oh, okay, okay. Ɛnti wohu sɛ eh, ne nne na ɛda wo so no mmoa wo anaasɛ sɛn? Oh, na na ɛnyɛ sɛ edin bi a me din Because dɔɔso. yɛwɔ din bi wɔ hɔ a wode to wo ho so a, ɛdi wo nya. Yeah, ɛdi wo nya. Sɛ wofa ne a wotɔ ho sɛ saa din wei ɛtumi saa ebi na ɛba w'adwene mu anaasɛ wohu sɛ Sɛdeɛ wokyerɛ mu yi ara na wohu sɛ wofae no a ɛbɛboa wo. But wohu sɛ yɛwɔ din bi wɔ hɔ a ɛdi nya a yɛde to so a but wo nipa dasani no ɛyɛ wo tenenee abrabɔ a wobɛbɔ, righteousness a wobɛyɛ, papa a wobɛyɛ, adwene a wobɛdwene no ɛna ebi ɛmma din no nsunsuansoɔ ntumi nyɛ hɔ. Okay. Okay. Yɛnka abusuafoɔ sɛ aka ɛwɔ location agya wotwa adwuma ɛna ɛnɛ yaba asoɛ yɛ ne ɛbɛdi nkɔmmɔ ɛɛ ɔho dɔ nti ɛna ɛnɛ wagye pene a ɛnɛ yi ɔne ɛbɛdi nkɔmmɔ ne mmom yɛnna yɛn ho mmra na yɛnhwɛ wo nkyi ɛɛ aka wofiri Me ankasa deɛ mefiri Tafo. Tafo? Ah, Kumasi Tafo. Kumasi Tafo hɔ ara na mefiri. Ɛhɔ ara na wofiri? Ɛhɔ ara na mefiri. Yɛba sisi abusuafoɔ na yɛahwɛ aka ne nkyi yɛba sisi a. Yo, abusuafoɔ yɛasan aba aka akɔ aba. Yɛnhwɛ wodi kan ka sɛ wofiri Tafo. Ɛhɔ na maame na papa nyinaa firi. Ɛhɔ me papa deɛ ɔmfiri Tafo. Me papa firi uh, Gyankoba. Yeah. Gyankoba ɛwɔ yi. Gyankoba baabi edu akakaduro mu. Ɛwɔ Ashanti region. Ɛwɔ Ashanti region. Gyankoba. Ɛbi ani road. Yeah. Oh, okay. Ɛhɔ na yɛdua akakaduro yɛ biribiara. Gyankoba, ɛhɔ na ɔpapa firi. Ɛhɔ na mpapa. Ɛna ɔmaame firi Tafo. Me maame deɛ ofiri. By w'ani firi Tafo. M'ani firi Tafo. Ɛna w'abrabɔ nso startee ne Tafo. M'abrabɔ nso no startee ne Tafo. Nti ɛsɛ wo nkyi ankasa firi Tafo. Me nkyi ankasa yɛ Tafo. Aka yɛn hwɛ wokɔ sukuu kakra. Ɛɛ mekɔ sukuu kakra baa mankɔ annuru akyiri. Meduru ah mefa no sɛ mewie JSS. Wowie JSS. Yeah. Adi nti. Oh, wohu sɛ sometimes na ɛnyɛ sɛ bi a ebi ni nka meyɛ sɛ mekɔ a ka m'abusuafoɔ bɛtumi atoa me so but na m'ani nye ho. Na w'ani nye sukuu? M'ani nye sukuu. Ɛna na wɔbɔn anaa? Oh, na nyɛ sɛ wohu sɛ meyɛ nipa bi a adeɛ a menim no meka sɛ meresua a mehu mewɔ tae ɛma adeɛ but adeɛ da biara ɛyɛ a na meyɛ no sɛ ah mepɛ sɛ asɛ Me ankasa no, me, meyɛ, meyɛ ntɛm bɔ me bra na mehwɛ me ho. Ɛna adeɛ paa na ɛma m'ani nhyɛ da nsa nye sukuu no, na meyɛ shine. Shine no, na menya sika paa. Nti, ɛtɔ da bi koraa mesɛ na deɛ menkɔ sukuu. Me maame koraa ma me sukuu fees akotua me so nyaa me ara mɛyɛ dɛ, mɛtua. Ahaa, nti mehyɛ aseɛ sɛ me ara mɛyɛ dɛ, mɛ fight for myself. Ahaa, nti shine no tɔ da bi a mɛkɔ akɔbɔ mu a saa tan rest, yi video ne Eyi wɔ hɔ nti mefa mu ara mekɔbɔ hwɛ video a efie kɔ ahwɛ a mɛba akyɛ sɛ anwummerɛ. Ɛnɛ yi wɔnu ho sɛ wankɔ sukuu. Bebree bebree but one thing ne sɛ pɔpɔhyew awurade bɔ wa hɔn yɛwɔ fie nyansa ɛne yɛwɔ sukuu nyansa bàtɛ otie me ntie opa sɛ awurade anyɛ wadom no anyɛ fie nyansa ne bi na okura sukuu deɛ koraa you lie you lie. Nti sɛ wonya efie nyansa no good na wonya sukuu so nyansa good. Nti sisi ano wo yɛn kasa sisi ano aka wɔ efie nyansa. Efie nyansa deɛ mewɔ bi paa. Na sukuu nyansa deɛ wode bɛ bi ti mi kakra baa bɛ brɛ. Saa. One thing a wobɛbrɛ ne sɛ, me nnamfofoɔ a na me ne wɔn nam nyina obiara yɛ educated, me nko ara na na mabɔn. Obiara kɔ sukuu aduru akyi, obiara nim adeɛ. Wo deɛ yɛnhwɛ sɛ na m'adamfo paa ne Tutu. Tutu nim adeɛ a ɔwiee high school, American. America. Ghana nso na ɔkɔ Prempeh. Wate ase? Enti na ɔnim adeɛ. Wa w'adamfo Tutu? M'adamfo Tutu. Ɔno na ɛde me wuraa sini mu. Na ɔnim adeɛ paa. Ɛna me ne ne nam. But ɛtɔ ɛtɔ da bi a me me fie nyansa no mede kɔma no. Ɛkyerɛ no yɛnyɛ sei, yɛnyɛ sei, yɛnyɛ sei, yɛnyɛ sei, yɛnyɛ sei. Ɔno nso dwene ho a na ɔhu sɛ cash deɛ meka no ɛyɛ nokorɛ. Enti ɛba yɛntwerɛ a na mapia no abɛhyɛ hɔ na ɔno no atwerɛ. Yɛtumi kɔ audition baabi koraa ebi a menkɔ na ɛyɛ borɔfo. Ɔtumi de me kɔgyina afikyiri baabi. Ɔfa wo a wotumi aka sei ka sei ka. Otumi ka borɔfo mmienu a meduru hɔ a mɛtumi de asprɛse me ho asɛyi me ho akɔ me baabi. Nti ɔno koraa tumi sɛ ah ɛne sukuu yi wɔ woyɛ a woyɛ w'ade abɛhu nam sɛ gyaa me saa na meteɛ. Yɛnhwɛ mennim kwan a wɔsi tutu na de wura si na na wɔsi na wɔyɛ ghetto boy. Ghetto yɛ a na wɔyɛ dɛn? Yɛka sɛ obi yɛ ghetto boy a yɛwɔ mu obi dwene sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ anaasɛ ɔyɛ wudini, ɔyɛ bad boy. Ɛnyɛ saa. Yɛka sɛ obi yɛ ghetto boy a, asɛ wate ne ho afiri fie pɛ sɛ asɛ ɔno ayɛ dɛ ɛdi ne ho so one. Ɛna ebi wɔ efie ni bi, ɔni baabi koraa ayɛ dɛ ɛda. Eti ɔbɛyɛ n'adwene sɛ sɛ ɔnya kiosk anaa ntaabodan a, ɔbɛdi mu ni. Ɛna sɛ jeans baako wei na ɛhyɛ no a, ɔpɛ. Nneɛma a ɛkyerɛ no ghetto na mekyerɛ no o. Na asan sɛ sɛbe mpanyin si fie biara mɛnsa yɛ dɛ ɛwɔ mu. Ghetto hɔ no yɛ wei firi ne fie, me firi me fie nti obiara su mu ayɛ different ɛne abɛhyia wɔ hɔ ne ayɛ anuanom. Mepakyɛw wate m'ase paa. Ahaa eti anuanom na yɛabɛhyia no ɛyɛ dea. Ɛyɛ wo kyerɛ mu sɛ ghetto nyɛ sɛ obi a ɔyɛ wudi. Dabi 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 yɛka sɛ obi yɛ ghetto boy a obi a ɔhasel. Woma no gye bi a bɛyɛ 1 million otumi de yɛ business gyina kɔ ɔmfɛle adeɛ. Deɛ wowɔ no n'ani mmira adeɛ. Deɛ ɔwɔ no ɛyɛ sidi koraa n'ani gye ho. Ɔyɛ okay. Ɔmpere sɛ deɛ Nyame de no bɛsi biara no ɔyɛ dɛn? Ɔpɛ. Wo sika firi tɔ a ɔde w'adeɛ bɛma wo. Ɛne yɛfrɛ no ghetto boy. Haa. Ɛti wada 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 ayi kiosk mu da? Oh yeah. Atra ghetto saa, live in ghetto saa. Nti na ɛhɔ na mo bra bɛn na na mo bɔ? Ɛhɔ no, deɛ nti a na ayɛ a na ɛma yɛkɔda ghetto hɔ ne sɛ, ebia efie deɛ me mepɛ sɛ mɛyɛ no fie no, mennya time nyɛ dɛ. Ghetto deɛ yɛnim sɛ wii ne nsa ne saa. Oh dabi dabi dabi. Na mo wɔ ghetto na wo nim? Fine, wii deɛ bi wɔ hɔ, manom bi da, yeah. Wanom wii da? Ah! Manom wi ma mahye saa, mahye saa. Bɛyɛ sɛ wagyae. Oh sese deɛ, wohu sɛ yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a wontumi nyɛ saa yɛwo ne nka ho ɔho ɛna mengyala so sɛ ɛyɛ bɔne anaa biribi saa mentumi nkɔndɛm but me obi a obi a wobɛnom na ɛnyɛ ma wo. Ɛti wi wi ɛte sɛ ɛyɛ. Ɛyɛ hahae ɛte sɛ deɛ wakɔte kontommire no apotɔ na adeɛ ayɛ abɔ mu adi saa na wi teɛ but ho sɛ sometimes Bible se ɛnkali sika nkotɔ wisie wate aseɛ. Ahaa but yɛ obi wɔ hɔ a ɔde gya bɛtum na ɔno nso fire what obiara ne ne deɛ. Yehowa sɛ bɛdan ho no ɛdeɛ stubborn wayɛ pɛn ane ɔkɔ saa kɔ akyiri anka ɔnyɛ bi stubborn paa wayɛ because stubborn obi nim sɛ woyɛ bad boy. Yeah stubborn ane ma yɛ paa deɛ me ankasa sɛ yɛnkɔbɔ korɔ no na menkɔ bi ane metumi ne akorɔmfoɔ awudifoɔ me ne wɔn na ɛdi agorɔ a saa nipa no wokɔ a wontumi nya dɛn nkɔ wɔn nkyɛn. Mepakyɛw deɛ mekyɛw no. Wokɔ no deɛ ɔmmɔ obi da. Memmɔ. Na mmom wɔn a wɔyɛ akorɔmfo akɛseɛ nyinaa, wɔn nyinaa yɛ wɔn nnamfoɔ. Ɛna menam biara nso a me me tuo hyɛ me metwɛn sɛ ntɔkwa bɛyɛ dɛn. Ɛbɛba. Ɛbɛba because you are ghetto boy you are always with soldier. Soldier ni biara wote hɔ a ɛsɛ wo be prepared. Wa prepare sɛ. Ɛti like wo dabi adwempɔne wɔ ti sɛ ntɔkwa mmra. Ɛnyɛ adwempɔne but wo sɛ wodwene papa a wo adwene bɔne. Mepakyɛw deɛ mekyɛw wo wate m'ase ahaa saa na ɛteɛ eti me sɛ meba sɛ ebi a mto hɔ a me gya hyɛ me ho ɛna ebi wɔ hɔ nso a me saa tɔn me nneɛma kakra kakra wii ne kakra deɛ ɔba abɛtɔ wii na na drug no wɔ wo hɔ no ɛnyɛ adwene papa drunk no ɛnyɛ adwene papa na ɔde ba wo eti ɔba abɛtɔ ade na wogyina hɔ wamuna wogyina hɔ na wama ne ho tuo no sɛ deɛ ɔde ba no mo wɔ saa bi wɔ ha. Eti ɔnyɛ dɛ ɔntɛ so. Bad boy wasakra but aso wɔ mu o. Dɛ aka me hɔ. Me ne wo te ase si a mɛtumi amuna na metoa saa. Wobɛka me ne wo asɛm baa me ne wo ni asɛm. Me ne wo ni hwee aka me hɔ. From ghetto sɛ wote hɔ a always biara no wo nipa no a ɔreba no na wo ama no ahu sɛ wo wote hɔ. Ahaa saa ne teɛ. Bato bɛka sɛ wɔyɛ wudi no. Akwasi aka. Ɛsɛ kwan sɛ kwan suro. Dabi wusuro na sɛ wo me no na woso sɛ woso wonim. Wo a wotu me no na nante wo street wonim street life. You know street life man so. Ana wobɛka w'asɛm. Enti me no m'adeɛ na mesaeɛ ne sɛ ebi a mewɔ hɔ ara na obi aba. Oh me phone da ha wei aba abɛwia. Mafrɛ ebi a boys no nyinaa. Ɛnora nnora paa mo na ɛyɛ eh, petrol kɔɔ. Ebi a adomfoɔ no adom tv foɔ no side. Nti obi gyina a ɛne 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 ɛbɛyɛ Mamudu mu a wɔfrɛ Mamudu ma me. Mamudu nso bɛba wɔbaeɛ a yɛdi nso deɛ yɛwɔ bi paa. Mamudu baeɛ a sɛ ɛna mumisa Joe Glalido. Joe Glalido nso baa so mumisa Simbad Idrisu. Wow. Eti ɛbɛkɔ a deɛ ɔkɔyɛeɛ no a na abɛsi. Eh, madam, mayɛ 30 minutes yɛde wo phone no bɛbrɛ why? Na ɔkɔ. Ɛwɔ Oh, wei deɛ mede kɔgyee kakra. Masa, mo leadi no na mo ne no nkɔ. Na ɔnkɔgye phone no mmra. Eti wo 30 minutes no yɛde maa no mmra na phone no yɛ de. Yɛwɔ akora bɔne ɛne yɛwɔ korɔmfoɔ. Obi wɔ yɛ akora bɔne ba ne nsa nha no. Ɔnyɛ korɔmfoɔ, ɔnyɛ criminal. Ɛnti na sɛ wo tafo ayi squad ne nyinaa na sɛ wo da wɔn ano. Oh, na me squad no ne yɛyɛ bɛyɛ four, yɛnya yɛyɛ bɛyɛ six, yɛto yɛ din Natibongo, ne yɛnyɛ akorɔmfoɔ. Yɛne yɛde rasta baa so. Me me na na megyina Tafo abɔnten anaa kuro fuom ase a na mehye weed life. Mehye me street. Ebi every week biara mekɔ prison anaa ɛɛ eh, cells ba. Every week. Mekɔ ba nti hɔ no ebi ekyir na yɛdi nkɔmɔ abɛte ee kyale yɛakye maa mu di o wɔn ama no 25 years o ɛna ɛso abɛba sisi a adeɛ yɛ owu hu no ɛyɛ mɛmɛ ketewa bi. Awusafo yɛn nan hɔ na ne sini nkɔmɔ deɛ sɛ de hyɛ nyampa ne sika de nam yɛ sɛ na nkɔmɔ no ɛdɛ ɛnti no yɛn nan hɔ na afei yɛmɛhwɛ ade kakra bi na yɛmfa nkɔmɔ deɛ aka nyinaa ntoa so next week ma bi wakɔ sɛ wɔ story paa yɛ ɔsɔ kyɛ bi ma wo a wohwɛ sɛ hɔ nyinaa no sɛ wɔgyae oh ɛnti afotuo nso bɛba yɛn nan ho yɛba sisi a yo abusafo yɛsan ba ka sɛ yɛne aka Ebenezer ɛna ɛretwe nkɔmɔ ɛɛ nkɔmɔ pii wɔ hɔ a ɔne yɛ aka ne mmom no akwasi Ɛ yɛ yɛ yɛnhwɛ adeɛ. Stubborn wei mu nyinaa mu no, na woyɛ obi a na wonim sɛ daakye wobɛtumi agyae anaasɛ wohu sɛ w'abrabɔ no ase. Hwɛ pɔpɔhyew meda ase paa hwɛ nnipa hɔ wonam hɔ na woyɛ awurade dea woyɛ awurade dea ɔso onim ne nwan na ne nwan nso te ne ne deɛ ne ne yɛ nyinaa akyi no metumi gyina baabi a Mebɛda a, adeɛ bɛkye ama makɔ ghetto afa me tu ahyɛ me no, mebɔ mpaeɛ srɛ Honhom Kronkron Saa. sɛ ɔnka me ho, ɔnyi me mfiri musuo ne asiane mu. Yɛwɔ me so me squad bi wɔ ɔno nso bɛpie a ɔde nnuro no, ɔde bɔ n'asene. Ɔho obiara wɔ deɛ. But me no, ɛno na kese no na ɛnɛ yɛyɛ no saa deɛ no o. Sɛ ɔhwɛ me skit anaa me videos biara, ɛyɛ kese, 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 kese. Deɛ yɛyɛ no ɛyɛ kese wan o. Yɛka sɛ yɛde mo rekɔ kese two anaa kese three a, akɔmfoɔ no koraa bɛbɔ me. Yɛbɛte nkurɔfoɔ bi to ama kyɛ sɛ obi ntumi nza obi biem w'ani bɛyɛ dɛ ɛbɛda ɔkɔhyew ɛnyɛ easy life no ɛnyɛ easy. Ɛti before sɛ ɔkɔyɛ saa ɔkɔbɔ no bɔ mpaeɛ sɛ awurade. Mebɔ mpaeɛ srɛ awurade sɛ baabi a merekɔ no ɔngye me mfiri musuo ne ɛsan mu obi nso a ne ne rekɔ no nso akɔ agu ne nsa abɔ mpaeɛ afrɛ ne bosom wayɛ deɛ ɔbɛyɛ wabɔ ne mpaeɛ but ɛna me mehu ne sɛ ah Ɛnso ebeti biribi betumi scatter betumi asi wɔn a wɔn bene yɛ nyina ne yɛakye wɔn mu. Maame a me me bɔ mpae frɛ wɔn kronkron no, me nam mu sɛ yaa wɔn nsɛm wɔ. Eti maame benya gyidie between saa edin wɔn kronkron no. Haa, wɔn sɛ ɔyɛ honhom kronkron. Eti ama up to now koraa no, ɛma asɛm nhyɛ da nyɛ me. Metumi anya ɔbaa baako pɛ sei, metumi atena ne ho saa kɔpem sɛ me ne ɔno begyae. Because Honhom Kronkron no se me nsa ɛni kwan sɛ me saa kɔyɛ dɛ ɛkɔfa obi gye sɛ me nwale no deɛ but ɔho deɛ mekyerɛ no ahaa nti ɔmaa me bɛnya gyidie ma saa Honhom Kronkron no me bɛnya gyidie wɔ mu paa. Akwasi, ɛ ɛ ɛ ɛ ghettofoɔ bi hwɛ wo sisi a, Yeah. ɛ yɛmfa sɛkɛ na tu wɔn fo. Kakra a mɛka akyerɛ mu sɛ obiara ntie me, there is nothing about the street life. Street life hwee nim. Later later woanhwɛ yie a baabi a ɛbɛkɔ akɔwie wo yɛ afiase. Later later ebia na Awurade wɔ botaeɛ bi anaa adeɛ bi a ɔpɛ sɛ ɔde wo yɛ. Yɛnhwɛ adeɛ bi sima bɛɛ baako. Wohu sɛ tam yɛkyekye me a na mekɔ ba no, ɛyɛ Nyame na na ɛdi me ho afofuo, na ɛnyɛ m'ahoɔden. Ba na Awurade nim adeɛ a ɔpɛ sɛ ɔde me yɛ dɛn, ɔde me yɛ. Me na mewɔ ghetto, woyɛ akwaraa na woyɛ sukuuni na aba hɔ a, mɛpo wo papapapapa. Sɛ sukuuni akora ba ghetto a. Sukuuni akora a, wohyɛ sukuu. Ɛsɛ hɔ nyinaa na Nyame na nim ade ko nti a. Me na metumi bɛgyina wo kɛɛse ha. Me mmɔ stars bi. Wɔn awiewie sukuu na abɛgyegye din abɛbobɔ bɔɔl ne ade. Na metumi kyi wɔn twa wɔn to. Saa. Ɛ wopɛ deɛ ɔha. O senior yi kɔ kan kɔ sukuu. Mɛdi w'akyi saa. Because mankɔ sukuu no bi. Nti mehu obi ne sɛ asɛ ɔde education di agorɔ am sɛ akɔ wɔ mmɔbɔ. Because wonim adeɛ abɛwura office bi wo pay koraa ebi a ne yɛde bi aka ho ebi a ne yɛate so wobɛyɛ dɛ. Te sɛ biribiara kɔyɛ sukuu, sukuu, sukuu. Yɛrewura wiase foforɔ mu, nneɛma ɛyɛ dɛn? Ɛresesa. Enti mɛsrɛ, mɛsrɛ, mesrɛ nkwadaa no, obi wɔ hɔ a wɔ botaeɛ, na sɛ woankɔ fie ankɔto ata, na yɛde wo akɔ akɔto afiase, wo talent no nyinaa ayɛ dɛn? Aka. Menim one boy a na me ne no nam, ɔnhye wii no bio. Tie o! Ɔnhye bi, ɔnyɛ hwee, ɔyɛ n'adwuma a ɔkɔ, but ɔne yɛn nenam. Thug life no yɛ ne dɛ. Ɔretwam rekɔ adwuma, ɔne ne nua boy ɛna nkwadaa mmienu reko. Ka ɔntwam, ɔreso wɔn, ɔte baako na baako ti kɔkɔ bɔɔ up to now ɔda so dɛ. Up to now ɔda so Way dɛm. back 1991 mu hɔ na Ɔda so dɛm. ɔda so dɛm. Ɔretwam, wanyɛ hwee o. Saa nneɛma wei nyinaa ba na wɔn kronkron yi kyerɛ me. Wɔsi woyɛ dɛn? Twe wo firi nneɛma bi mu. Ɛnkyɛ ne wiase rebɛkɔ n'awieeɛ. Yɛnim nnipa kɛseɛ bebree, da biara meka Kwame Nkrumah, ɔno na ɛgye nkanea maa yɛn o. Ɛnnɛ yɛhwehwɛ Kwame Nkrumah a, Dɔkta Akwasi Abrefa Busia, yɛhwehwɛ no a yɛnhu no. Ɔno na Engiresi buroni tumi bɛfa no firi ha na wakɔdi 2 days, ne record obiara nti ɔwɔ he? Yɛnhu no. Abusuafoɔ ɛɛ Akwasi nkɔmɔ yi ɛyɛ nkɔmɔ a ɛno nti next week na yɛahwɛ ne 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 movie adwuma no ankasa. Ɛsɛ ɔsan yɛ ɔsɔ wɔ sɛ Akwasi ɛyɛ ɛɛ movie mu coach o. Ɔnam a na ɔahante for talent nti ne ne number bɛda screen so. Woyɛ obi a wonim sɛ wonim acting paa ɔde frɛ no. Wonim a mfrɛ. Ah wonim a Obi a mfrɛ. ɔnyɛ adeɛ. Obi a ɔnyɛ adeɛ. Wọ́n ti ɔfrɛ wo. Akura se baabi a wɔ bi ɔde frɛ no sɛ mepɛ sɛ meyɛ actor woyɛ ɔbaa woyɛ bɛrima o. Ɛsɛ ɛ ne nkura bebree. Ɛno nti yɛbɛdi ho nkɔmmɔ Nyankopɔn next week nti ana wakɔ so no Akwasi na deɛ nti a wei nyinaa akyi wonware yɛ? Oh awareɛ deɛ ɛnyɛ sɛ menware mawo baako. Mese deɛ nti a wonware yɛ? Ɛɛ mehwɛ mepɛ ɔbaa a asɛ ɔbɛboa me hwɛ awareɛ awaregyaeɛ ama mmarima bebree na ohu na abɛka yɛ Dabi wakɔ o dam. Akwasi tie yɛ yɛte TV so deɛ nti a wonware yɛ? Menya nyaa bi menya bi a mɛware. Nice guy like you. Aw ɛmfa ho saa na nso ɔbaa bi yɛ nice koraa sen me onya kunu. Menya bi eti sɛ obi ba deɛ a. Eti o deɛ ɔhwɛ wo sisi ara frɛ wo sisi ara sɛ ɔyɛ ready sɛ ɔno ɔno bɛbɔ bra a. Ɔne me bɔ bra na ɛsɛ mehwehwɛ ehu sɛ Kristo su wɔ ne mu. Ɛnyɛ ɔbaa biara no makɔpɛ ɛndeɛ sɛ anka mɛnya bebree but mepɛ deɛ Kristo su wɔ ne mu ɔbɛtumi aboa me amɛngye ama me nyamesom atumi agyina ne atwe akra de ama Awurade. Saa na mepɛ. Ɛka ayi ayi wango wango di asɛ ne nka. Ɛsɛ sɛ wo ne ɔbaa wo ne ɔbaa ne te. Wo se me ne ɔbaa ne te. Ɛsɛ sɛ wo sɛ wɔ girlfriend. Oh, me ni serious relationship. Up to now. Me ni serious relationship but me yɛ bɛrima. Me nyɛ virgin. Ɔbɛ nyansafo. Yi bi pɛ. Ɛti ɔbaa bi hwɛ esisi ayɛ sɛ na kwasi ɔbaa bi yɛ ebi a wosɛ wosɛ didi meka sɛ lady bi ehyia mi wakra ɔyɛ custom officer. Ɔse ɔpɛ namba saa. Ɔwɔ pɔpɔ so adeɛ a woyɛ. Fa namba ne ma no. Eti obi ba ne wakɔ sukuu. Ah wohɛ no wakɔ sukuu kyerɛ no ɔbɛware a wo nkɔ sukuu no ɔbɛtwa wa no. Oh yeah, me me de fie nyansa no bɛ support no. Na ɔno nso de sukuu nyansa. Wode ayi contact no aba no ma fa hɔ. Akɔsoa. Blɛ. Akɔsoa hwɛ ayi ma me. Ɔhwɛ ma ebi akwasi aha no wobɛsan o wɔ sɛ yɛ 4 years wopene so. Ah kyerɛ hyɛ ɔno. Ebia ɔno nso so deɛ bɛba, ɔfa mpɛ sɛ meyɛ adeɛ bi, nka menyɛ no sɛn? Dabi, wei no yɛ no sei, yɛyɛ no sei, yɛyɛ no sei, yɛyɛ no sei. Na aboa ano, na kyerɛ sɛ ayɛ grapple. Ɛnti ɔbaa hɔ hwɛɛ, mesrɛ wo, ayi, mo a na mo ha, ɛyɛ sɛ Akwasi, ɛna sɛbi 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 sɛbi, mo nyɛ ɛno nti na obiara bɛfa phone afrɛ no sɛ, dabi. Especially ɔmo a ɔmo pɛ ne number. Me ni customer ɔwɔ Tema. Ɛnɛ wamfa number no ama me a me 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 wia me wia me ma wo. Ah ɔsɛ ɔpɛ sɛ wɔ hu. Me tu kwan aboa ɔmo boa me. Ɔmo boa wo. Custom office foɔ no ɔmo yɛ good papa papa. Ɔmo pɛ wɔn asɛm papa. Ɔmo pɛ nipa o. Ɔmo pɛ asɛm. Kai jai jai. Gɛrɛ yɛ hwɛ a am sɛ ɔpɛ adwuma mu kwan. Ɛna me kyerɛ sɛ me so ma yɛ akoro aberewa bi ɔsi yere di. Okay ɛɛ me ma hyɛ na ne movie adwuma no mɛde ato nkyɛn na deɛ ɛtoa so no nyampa next week yɛ de movie adwuma no ɛɛtoa so but before sɛ yɛ kɔ no ɛɛ ghetto line naa na ɔde bɛwura sini mu yɛbɛtoa so but ghetto line na ɔde bɛwura sini mu deɛ ɔde wura sini no nso yɛ ghetto boy ana. Deɛ ɔde me wura sini mu. Na ɔnso yɛ ghetto boy. Deɛ ɔde me wura sini mu na me ne no nenam but yɛfrɛ guy bi Danny Adelele. Adelele. Adelele na ɔwɔ sini mu na ɔyɛ ayi paa ɔno na na ɛyɛ yɛn adamfo yɛne no di agorɔ. Okay. Ɛna ohuu Tutu no ɔsɛ kai m'adamfo sɛdeɛ wosi yɛ adwuma no wobɛtumi ayɛ. Sɛ anka Tutu yɛ pɛsɛmenkominya na ɔyɛ nipa bɔne ni a sɛ anka ɔno nko ara bɛkɔ. But ɔyɛɛ no ɔsɛ Akwasi me nua no adeɛ no abra ne nkyɛn yɛnnya sika but future ɛbɛboa yɛn gya deɛ woyɛ biara na yɛnkɔ. Na ɔsɛ ɔsɛ na mente borɔfo yi. Nti ɔsɛe Tutu na de wura mu bi. Yeah. Te sɛ deɛ ɔne Ɔno ne Kyekyekumu aba mu. ɔkɔnvinse me kyɛe. Papa no w'ani nnye ho. Dabi mempɛ. Ɔkɔnvinse me ɔtumi pa me kyɛw nyinaa. Nti baabi a megyina biara sɛ mammɔ mebɔ guy ne din koraa ma me spirit me moral ha megye biribiara a metumi yɛ. Tutu Nyame nhyira wo. But wonu wo ho sɛ wabɛwura adwuma no mu? Dabi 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 ah mɛn anu me ho. Menu me ho m'ani agye ɛmaa me din a na sɛbe saa din Yaris no ɛɛ Yabis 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 asesa asesa bɛyɛ aka aka nkɔyɛ obi wɔ kwan na ontumi mma me nkyɛn na osuro bra ɛnam wei mu asa ma me nam fofoɔ adɔɔso na ɔbɔlɛ ni me nam fofoɔ abɔdamfoɔ kwan na dɔɔso ɛnyɛ wɔn a wɔhyɛ ata wɔn a wɔaworɔworɔ wɔn ho a wɔabɔ dam but ohun ɔte hɔ ohun mi ofili mi ɛna ɔbɔlɛ ni bi mi ne ne te hɔ sɛ ne ebi amanfoɔ video mi saa. Yɛdi nkɔmmɔ. Na mesɛ, ah, akoe ɛneɛ neɛ ɔmɔ ɔdam anaa? Anaa nipa na ɛmmɛn no nti na ama adwene no. Asɛm nso ɔka nso yɛ. Oh bra, ɔno tumi tu bɔlɛni no. Mɛbɔ mɛ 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 try sɛ wobɛtwa me ne no interview. Ɛne menya na ka Me na meka kyerɛ wo. Abusuafo, ɛɛ aka ɛde ɛɛ innovation bi aba sisi ɛyɛ a ɛɛ ɔwɔ sɛ yɛbɔ n'aba so. Ɛɛ nkwadaa a sɛbi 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 na wɔn nso na ebi nni fie yɛ a wokura wofa na wohu sɛ ɔnyɛ obiara sɛ papa yi ɛnam so aboa nkwadaa bebree kyekyeku mu boys ne tena fɔ te hwan. Kyekyeku mu deɛ koraa de sɛ yɛ sini mu. Ɛyɛ ɛyɛ sini mu. Boys ɛtɔn PK ne ayi wɔ kwan mu ɛfa nyinaa. Afa wɔn nyinaa ɛna yɛbɛdi ho nkɔmɔ. Tutu bɛdi ne wura mu. Ɔno nso sɛ wanyɛ pɛsɛmenkominya ɔno nso de nkura na awura mu. Wohwɛ yɛ a ne number no da screen no so mesɛ wobɛtumi afrɛ no ɛnɛ yɛde wie yɛbɛsi Nyame adom a dasɛ nnɛ yɛsan atoa so Akwasi ɛɛ ɛnɛ yɛ hwan na wokyea no? Wɔn a mekyea wɔn yɛ Adomfoɔ, Adom TV. Adom TV foɔ. Mekɔɔ Dubai paa deɛ wɔn yɛeɛ no in fact wɔn yɛ adeɛ paa. Mɛsan akyea me ara me boss Kofi Asamoah Yeah. ɛne Abeku Santana. Mekyea YouTube foɔ no meka sɛ mebɔ din deɛ a Ɛbɛkyɛ, ɛbɛkyɛ. Mekyea YouTube foɔ no Ɛɛ nyinaa. sɛ afei ɛɛ Na me ara me Ghanafoɔ manager yɛ ɔkɔ deɛ. yɛnhwɛ wɔn anim. Yeah, Yɛ ɛɛ yɛ National Theatre. ɛɛ National Theatre wɔn hwɛ m'anim live. Awurade yɛ adom. Awurade yɛ adom a. Na Yesu amma. December. December. Adom TV 9 lessons. Ɛbɛyɛ dɛ sɛ. Yɛhwɛ w'anim. A yɛde case wura hɔ. Asafo ade dɛ de si na sɛ yɛne na asa wobɛdi nkɔmmɔ afa ne movie ho. Ɛnɛ yi yɛse ɔyɛ movie a kane na ɔyɛ no rasta rasta asɛ nipa kunkum a wodie ɛna ɔbɛkyɛ ne nyina mu de akyerɛ wo. Nyame adom a next week. Ɛnti kɔ so ara na hwɛ Adom TV na yɛwɔ adze oye. Kae sɛ me din de Adu Eric wobɛtumi afrɛ me kɔkɔ so. Me guest ɛyɛ Aka Ebenezer Akwasi Antwi Ebenezer Antwi yeah ɛne dodoɔ no afrɛ no Aka Ebenezer. Mɛda me crew no nyinaa ase ɛɛ Benjamin Padu saa nso na ɛɛ Gabriel Nyamekyɛ Atokwa ɛna Daniel Kumsi ɔno ɛna ɛbɛboa yɛ ma yɛdi dwumadie. Kae sɛ me din no biom ɛyɛ Adu Eric wobɛtumi afrɛ me kɔkɔ so. Dasɛ nnɛ yɛbɛsan ahyia.